nipa tatu pao krochia mansasio doctor ase mo doctor usu bri Kantanka okobaya ukura nkrawo masumasem kura kensre asumasem kura bom asumasem kura esumenya asumasem kura nyankonton masumasem kura enstruma tuntun kobri masumasem tumi safin so wa we okuja man kukura man chichira man pimpama man humanga man mantama man berma wa kwa for 1000 bepo wesan 1000 boya kwa dogo masabi an kwanta mara wa ina ya ko tutumu sikotoko o tempo nkesi mu pempe megu ya kuma yire kire mo kwa ho adwo ma ebibifu ehu nenti a obibini ihia akwankyerafo atrofo ne akyerɛkyerɛfo atrofo ne akyerɛfo atrofo ne nkomhyɛfo atrofo ne epo bofo awuru hunafo awuru kafo atutrafo nyambrafo adesanfo ama moifo awufo awuru wana abrabom ansana na ni onyamadi mo openyimpa omu atra atiatra adwunatra akwatra ayatra aye awon to so pepedoma nkoma wono kwartro domo enso wa ho brase echen adese pepedoma nkoma ejapei oniapei oyonkupei odofupei mamba Kantanka wayesa edi akyere nientia sabe panga duasa wiase enna hokwa wonnam kwa wontram kwa wonfimu nkokwa na owechi abrabo ene emuasumasem tumi safen eno so enna hokwa de biarada odudu bi Kantanka akura na akwa na se ukọ bata na nware buodan yo empanyere bisawo mofrare bisawo emarmare bisawo emiare bisawo Ghana de semanma yade amre yade nyaseda apata ko ejekwa bombo pregasa Ghana du nananum a wo fiti kroti ana wo honwa eje afimu nyinara Dimpitini sankuri mensong ni mensani mentiani mentani asonko beng ni asense beng ni atente beng ribisao asenkro naro akura Kantanka ya ribisao akura uko kwa na se uko batana nware buodan yo oduma nkuma kyerema obrempon kyerema ade akoto krogu etumpanso krahin katakrahinga Nania oreka kwesi ni se sabe etifi anafo epuei atoi ehum aham enono ne haha eni tuae suna kura boto kura suna kura pa suna kura kronkron na suna kura kronkron ampa wasensi ana yensu wasensi ana yensu wasa pransanso na ya pransampo nemom seye ebibiri mu kosroma o hyerenkere awon tuatua so pepedoma nkoma kwantempon eyesa ede nyankonsam
ene abefru emfrisam kabachiri mu ede kire awontu atuaso ahoro se yiw ebibiman enna hokwa ye wonienti a ebibiman eye ebibiman e wono kware trodo mu ma adese pepedoman kuma wofi amampon mu ede wo ho nsantrambo ebibiman eye ose buya frumpata tu asompenga di okron akron ne achibo yendin pasore so dia na enyo biara se Odeneho Kwadwo Safo Kantanka okobaya wanko amma kwampa Kantanke ene humode eye nije samsa wore kone awufi ba eye wiase mu nanso ohunam de ede awerho ntraso ede yawo ntraso ede enigina ntraso ede akomatu ene akomatew ntraso abayan Ghana man ne bibi man narem eni ti sabri se Ghana man erekasa na sari mamentifi Sahara man awakotoko hene ya na abrempon sari musayi ntabu etu dade anim mampuri se na yirigbe wa tumukolo wolukoro lori kanton brempong ni sisala fokra otimosi kotoko nsraban ho atukubi atukosa yanu mesara na yo bosu adwuma ma Ghana mengdi atomprada nkwan Smaila inde wura jakpa yabon wura pembe wura bupe wura tosogo wura ne kwansengu wura nananoma wo wura nsasuno wura kokura wura senware wura nanse dokono de wo nkwato wonsam buru pentemprem de kokofenku ne mabotiri bo fie wo se menhia Ghana man ne bibi man anhia wanka yeshi akwanhia yi akura na ntibirabro bre sabri ya America sei ejina enkranmen nindi nkran esia du keteke akemini kaname anate kanate we anangmelele ya nye ya alo banye ba kejebli manyele wolu wo tuo wo gbewo osukinkawe adumako blublu nananom yewoni enti a efititi ti achi edikoka dachi ahuru nyinara achi biai biara nkranfo betena no na pokokroko da ho yetwa ni singa epo adehye kronkron a Ghana ya bankase esi wa asase so na Ghana enyumapon ahuru nyinara esisi won sase so ya wode anokoro ereka kwesi ni se Kantanke walache weche siponche eshoche hunuche ka de boyfriend chede enche ajo bo wa de enche ododo bri bi Kantanke krobia ye fira homa ampase chikotoko kuma pema pembeba enya kwa afre kotoko hene ajeman okontomiri fu aja na du kokwa ampase chi o mene soro nananom otumfo se tutu ababi o nananom oti ekonre brawre ne krawre homa so opemso kwagina mu atachiri fawre nchemmedu atramachamfu ya wonko yakona nananom ya no asabempenga duasa weni odin ne ntokwa odin ne mpatadin ne aniasedin iniseso se Kantanke ye mamoni ajumapo denchira na bu ekro nananom ere ma kwanso brebro na se ye denchira dia na ya dewude denchira pentemprem me so nananom wosi yakoto a ye frem ministro ye sori a ye frem ministro obi tutu birika nkwohwa ministro ne yenhwe abrewa ayekra adeboy bia besi okare ntansato japeti afra benwa merma so nananom ne rekasa yo nanama ayensu asara nananom ne rekasa yo odefo buamponsem brempon hunyafo a odi hyemfra no nekeka fra otoso anan nananom ne rekasa yo opesie kosoro ma nananom yanu asabe mpenga duasa wotu ansa na afoforo tiem asa ya aguna pesie nananom dia
na denchira na bu ekuro na nanom rekasa dia na wese nia wode anokoro ereka ne se Fapempong aduasa won na sebe wadi sika etompa edaso a wiase afa na nyinara obiara nim eyindi so aba wiase abetua na mompa na ho mfaso pa agentre ha afa na nyinara dia na ne wo nyinara dia nokoro erema ne kwanso bre okuyapemang so ma kwanso bre Kantanka okuyapemang amanton dun so fibre kuso koka prede anti anfom ya no mete me so Ghana man hene kwadade a kire manti atua hene kofu Sabrempong ko to bridge account se bri kukuyabe na nanso we apem na nanom no wore kasa yo yanu madin bitis afonton from some painted de metama chimi de mefu abon kro de nkesu abo adwede won takra mai mrabo jasra mere de mu yanu ma okura obuni opo ni onyamesuro ene homasua masumasem tumi safen fi tetete achi Kantanka okuyapemang sa ayeko anlokochi klolo erekasa anwura busumofi kotoko na nanomenen anwa kotoko hene na nanomenen ase anwura busumofi kotoko agodometu adelaja fiasiri ni togbi krapacha ni bitibiti kejeti kontompon safuya ni nso ni biribi kintin ni biribi kantankanta emu ade yina erekasa wose nakechi de kanajo mebimu ejere se Kantanka wo ye ojakura obin inuan domankoma ma dom pimpim didi media ni jesuru nkubo setu atrembu afuru mpata tu Fapempong aduokron akron ni achi o akure ya ma mo yeda yempanyimfo emienu ase papa Jumadi aguso awhwe ye from anopa jumadi ade bia ye de ebro na ene garden ni efamu de de ebro no eye enkai ya ye nyina ye kai ododo bribi ododo owura said ya mafo no eka no bebre e woni nsemu no Apostle Professor Emeritus Kwadwo Safo ye secretary mampro enipa ya ade a osaye nti ene ye kai no bia ye kai no nadaroma ye kai no ne ma hodo ababa ye de ama bibi ma de ababa ma Ghana mai nenne ye da so tiase nipa dodo na da so guso emprempren aye kase ye du so mfaso ne ohu nimde wo se fata se bi wani mo nipa na ye nwene nam na nke benya mpo anke betwitwa na mo asija so ne yesi ne koso na ya wie fise wo som ye bo esere ade nyina nti senkubofo owura ni alabi oyensenkubofo ebedo wase papa ewo sede wasi edin senko no afase ede amai sazo no owura Fapempong ono so sede ohwe nsemo ahodoa ono so anwene no na ode ama me ya yese Ghana fo nyina ebiase afa na nyina efiri atifi ekosi anafo apue ni atoye nyina kai Apostle Professor Emeritus Kwadwo Safo any brain soja nti yebeda yempanyimfo yase na ya dane ye ho kakra bi na yaba ye ko na yeba se de dwumadie no tie bia no ye mama so nsi ho ye de beba beda mu na afi ya twetwe ho enkom yeba sisi Dimpa na urunta bodimpa men sombo dimpa tekrema bodimpa minitri aja woni fasamche oti burukusu Kantanka wudi wo fefu makutinge eti branke se Kantanka wawi abranmu
Agent Chireche Kantanka, one Namoswa, doctor, Wunsrakro Krawe. Okuchirichi, Mantambuafo, Sasashianshe Kantanka. Waranza Zuna Urago, Ura, Nancy Docro, Quanto, Mabro, Pentempre, Madras, Cocofen, Kudima Butrabo Fee. Or 10 gram Kantanka. Where did dominating and metra quanting a cocon talk out tinting them when imitating a butrabo fee? Or being free, or welfare, or come away, or come away, or yamafway, or dimafway, or jamafway, or famafway. Oh man, Tambuafo Kantanka, who baby a ding so do, who baby a mirror so young, who baby boo pen sakatate. Now who be so chance of a fre. Yagana man, a baby man, and a titru for a room a tre at the Siponga, or a mampong a room. Yanu the American say, Yamau quanso bread. Or quanso bread. Or quanso breo. I